tie ene nso ebe no. Acheampomaa enwo ne ba Yaw Donkɔ no, na ewo de ɔsoa Denkyira Amoako Ata. Acheampomaa enwo ne ba Yaw Donkɔ no, na ewo de ɔsoa Denkyira Amoako Ata. Ebe yi ne nkyerɛaseɛ ene sɛn. Denkyira Amoako Ata eye Denkyirafoɔ hene. Na odi hene emfie pɔre aduanan enum. Enam Denkyirafoɔ ahoɔden nti, ɔfa adɔm bebree de wɔn yɛ nkoa. Nkoa di mu no, na baako bi wɔ mu a yɛfrɛ no Yaw Donkɔ, a ne maame ne Acheampomaa. Enam sɛ Yaw Donkɔ dwumadi a ne wodi wɔ nkoa sum no mu ɛsɔ ani nti, na obu ne ho sɛ wɔsombo kyɛn n'afɛfoɔ a aka nyinaa. Saa pɛpɛɛpɛ ɛna tie ɛwɔ abrabɔ mu. Bebree wɔ hɔ a wobu wɔn ho sɛ wɔsombo kyɛn wɔn afo a aka nyinaa. Ɛna wukɔ nnwuma mu a saa asɛm yi edi ade nkyekye ɛwɔ hɔ. Ɛnam sɛ onua bi adwumadi a wodi wɔ adwuma no mu asombo nti, obu ne ho sɛ wɔno no wɔyɛ agyeman ɛma adwuma no. Emposi wonimu a adwuma no enye yie. Emposi wonimu a adwuma no ebegu. Ene wokɔ awade mu a saa asɛm yi a ɛsan edi ade nkyekye ɛwɔ hɔ. Ekunu ebinom ebu wɔn ho sɛ wɔsombo kyɛn wɔ yerenom. Saa pɛpɛɛpɛ na yerenom binom nso ebu wɔn ho sɛ wɔsombo kyɛn wɔ kununom. Ene enamfo mu mpo saa asɛm yi ɛsan ɛkɔ so. Enipa bebree wɔ hɔ a wobu wɔn ho sɛ wɔsombo kyɛn wɔn nam fofoɔ a wɔne wɔn nam nyinaa. Ɛnɛ saa deɛ yi ɛdidi yɛ mu ama mpo yɛ busua mu no. Bebree ebu wɔn ho sɛ wɔsombo wɔ abusua no mu, na wɔn na wɔn yɛ abusua no esimpie. Sɛ wɔni abusua no mu a abusua no ɛbɛtete apansam. Minua, ma menka nkyerɛ wo. Ewiase mpanyinfoɔ bu bebi sɛ edua koro entumi enye kwaye da biara da. Sɛdeɛ tie bia no, obi adwumadi a wodie, sɛ adwuma mu, awade mu, abusua mu, empo bia bia mubɛhyia a obi a ɛyi na adwuma no, obi adeɛ ɛsombo. Akɔyɛ sɛ honam akwaa. Honam no ɛyɛ baako, nanso n'akwaa deɛ ɛdɔɔso. Akwaa bia ɛwɔ n'adwumadi a wodie, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔhonam no ɛbɛtumi atena se. Obi adeɛ a wodie ɛsombo. Ɛno nti ewiase mu no, memmu obi animtia. Ɛfiri sɛ deɛ woyɛ no, wode ɛboa wo bi. Ɛna deɛ obi nso yɛ no, ɔno nso ɛde ɛboa wo. Medam ase, medin ɛne teacher Opoku. Bɔmmɔden sɛ wobɛkɔ so a ɛdi m'akyi, na mede ɛbɛ ɛne ne nkyerɛaseɛ bebree ɛde abrɛwoɔ. Bɔmmɔden wokɔ ɛyɛ Facebook a AKAN Proverbs di yɛkyi ɛwɔ hɔ. Wokɔ ɛyɛ YouTube a teacher Opoku ɛna mede wɔ hɔ. Saa nso na wokɔ ɛyɛ TikTok ɛhɔ nso a teacher Opoku 1. Bɔmmɔden ne di m'akyi ɛwɔ platform yi nyinaa so, na yɛnsua bebree. Medam ase. Tie